Me me mesra ka asɛm bi me ɛyɛ na meyɛ kurasini nti ɛyɛ na mepɛ bɛbu paa mm. Mpanyinfoɔ sɛ ayɛ bi da wɔ hɔ a yɛmfrɛ bɛyɛ ma yɛnhwɛ o. Dabi. Ah, nipa no wahyɛ aseɛ afi baabi, watu anamɔ mmoa papa yi de aboa party no from the onset no. Yɛkaa sɛ yɛfa certificate mmra, yɛka education ho asɛm. Oh, nti yɛ secretaries a yɛwɔ ɔmo adwuma ɛne dɛn? Bisa biom. Nti mmɔdenbɔ a papa yi abɔ de aboa party no, yɛnhu ɛ no. Na time a na ɔyɛ chairman ɛwɔ Asante Region no, yɛkaa so no wankɔ school. Bisa biom. Hwɛ papa yi bra. 12 solid years. 12 solid years. Ɛna Bantama nso deɛ, so anyɛ ne yie amasa, womfa ne easy ɛwɔ hɔnom sɛ wɔmbu party no yiye a, wonya no easy tɔtɔtɔ ɛwɔ hɔ no. Ɛno korɔ watumi atena ano a regulate nneɛma ama yɛ yɛwi nipa, wawi nipa, wawi nipa, wawi nipa wa saa mmerɛ no na the so called educated ones no, where were they? One of the regions a ɛyɛ mo World Bank, one of the regions a ɛsan so yɛ most populated region in the Ghana. Wadan no. Wadan no o, Nana. Ɛno na yɛ Na kyɛn afei sɛ aka ɛdeɛn bio? Ɔda nipa bɛyɛ ɛyi 100,000 bi paa no. Water. Millions of Million. people. Maame, musa asɛm. Bisa me. Sɛ wokɔyɛ ɛɛ friend sɛ campaign, campaign na akɔyɛ no, wo ne ɛɛ wokɔ a, borɔfo na bɛka na bɛka Twi? Meda ase. Mekɔ mekɔka Twi, ɛfiri sɛ mekɔyɛ me ho borɔfo borɔfo, number one, delegate na yɛbɛto aba ma me no, are they graduate? No. Yɛkɔkɔyɛ campaign a, me papa Akufo Addo ɛɛba, yɛdi n'akyi bebrebe yi, ɛnyɛ Twi ɛna ɔka yɛ monto aba no ma me, monto aba no ma me? Ɛnyɛ ne ndwom no. Yɛ papa Bawumia nka Twi yɛ nka ne kasa ho. Saa. Ɛna ɔka bu nso bɛ. Ɛna ɔka Twi ebu bɛ. Ebu bɛ. Ɛma ɛma Twi ni kura ntumi bu bɛ. Nti adan nti na yɛnka nkyerɛ yɛ Ɔno papa sɛ ɛhoma bɛn no wɔn kura, ɔnyɛ doctor. Nti adan nti na yɛnka nkyerɛ yɛ papa sɛ woyɛ doctor, gyae Twi do ka Na ka borɔfo. Na ka borɔfo. Ɔba constituency level a, delegates na ɔbugu wɔn a, Twi ɛne ɔne wɔn ɛka. Nti sɛ doctor ɛba ɔka Twi, Ghana baabi biara a doctor ɛkɔɔyɛ ɔka Twi, na sesei aduru chairman level deɛ a, wosi yɛn kɔka borɔfo. Wahu, excuse me. Dabi, ebia na deɛ ɔmo ka borɔfo ne sɛ ɔmo pɛ sɛ ebia afei no deɛ ɔbɛba bɛyɛ national chairman no, ɔmo de ne bɛkɔ AU summit ne ɛɛ ɛɛ AU summit, nti ebia na ɔmo pɛ obi a ɔte Ɔbɛkɔ UN borɔfo. General Assembly. Na adeɛ no, Ghana ha nom kora yɛnwi ne nwie yi o, sɛ yɛ party no yɛdin bɔn. Yɛtra yɛbɛ patch up with people like Chairman Wontumi, the grassroots man, the man with the charisma. Ee, asɛ borɔfo no yɛ aba o. Wahu nipa a wobɛtumi ayɛ deɛn apem akɔ a youth no ɛbɛdi akyire. Saa nkurɔfoɔ ɛne ehia na yɛde abɛpɛnti party na party no asan ayɛ fɛ na nkurɔfoɔ adi akyire ɛde aba. But sɛ right now yɛba bɛyɛ yɛ ho sɛ ɛna wei level of education ɛwɔ fam, yɛnhwɛ sɛ nipa no bɛtumi ayɛ the task ahead of the person a, mepakyɛ o, ɛnyɛ ndora pɛ ɛna ɛkɔ opposition. Pakyɛ list ɔ chairman ne yɛn mpanyinfoɔ no, ɔmo nyɛ graduate. Ɔmo yɛ graduate paa. Adan nti na ɔmo ama yɛakɔ opposition? Okay. Wei yɛ multi-million dollar question. Thank you. Adan nti na ɔmo atena ase ahwɛ Ɔmo yɛ akɔ opposition ama yɛakɔ opposition a ɛɛ ɛɛ ɔmo certificate antumi angye NPP party asi hɔ? So I'm telling you sɛ education has nothing to do about politics because we need everybody on board. Nti sɛ ehia obi biara ɛwɔ board a, ɛna sɛ me ne wo nam na so bɛyɛ wo ho graduate graduate, ɛɛ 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 yɛkɔ yɛpem akɔ eduru baabi a ɛwɔ sɛ yɛ yɛ ho fi a, na so ba abɛka sɛ the grounds are not good for us na wɔtu V8 kɔ a, do you expect me to go? No. Sɛ mo undermine ne adwuma a That is the yɛyɛ no. thing. But somebody like Chairman Wontumi will go to the gutter with you. Ɔmma wo kwan. Hwɛ ɔbrɛ na nsɛm yɛde no fa mu. Obi bɛbusa sɛ wɔta, obi bɛbusa sɛ ɛnoma no a yɛde kyɛ ma Wontumi fa mu no, ɛyɛ NDC ama no kuo no, ɔmo nim biribi wɔ kyɛ ma Wontumi mu sɛ ɔbɛyɛ national chairman a ɔbɛha ɔmo anaasɛ dɛ, because akɔyɛ sɛ ɔmo tietie naa sɛ sideɛ ɛbɛyɛ a ɔntumi mɛyɛ national chairman no. Eti wofi sɛ NDC ama no kuo no, ɔmo suro kyɛ ma Wontumi ana? Onua, wonim biribi? Sɛ nnɛ yɛpɛ sɛ yɛ weak Ghana, hwan na yɛbɛkye no first? Kɔ so. Yɛbɛkye Ghana president. Sure. Yɛkye no pɛ Ghanafoɔ nyina yɛbɛda. Isn't it? Saa. Sure. Na yɛhu sɛ Chairman Wontumi yɛ nipa bi a tiɛdin no o, wontumi. Ɛnkye me. Wontumi no o. Nti ɛho sɛ papa wei no yɛgyae no kɛkɛ a ɔbɛha adwen. Ɔno na ɛtumi ka kyerɛ obi sɛ ɛsɛ masi bi mensuro wo. Mempɛ sɛ mebɛbɔ ne din, ɔno sɛ ɔnenam social media na ɔkyekye nkurɔfoɔ. Aman buo gu hɔ a ɛwɔ so wobɛkɔ akɔbu ɔman no. Wada ne social media president. Ɔde hɔnom deɛ wɔntwɛn sɛ next time sɛ nya chance no a ɔbɛhu. Wahu ɔka ne dɛn yɛ papa chairman. Charisma a ɛwɔ no mu ne ahoɔden a ɛwɔ no mu no, ohun sɛ no wandwo papa yi four ties ne nyinaa. Ɔbɛma ma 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 maban bu right? Mamambuo. Mamambuo no ɛbɛyɛ den ama ɛbɛyɛ den ama me. Nti twɛn na mendwo ne four ties no. Nti ɔdwo four ties no a, afei ɔntumi nyɛ deɛn ɛnsa no. Ɛna four ties na no ɔmo pɛ sɛ ɔmo dwo no no. Sɛ ɔhwɛ a ɔmo start firi Ashanti region because hɔ na na yɛ stronghold. Sure. Eti they make sure sɛ anka kwan bia ɛnna ɛmaa Yami ɔmo ɛfrɛ sɛ organizer no ɛyɛ sɛ nka ɔbɛ breaki ɛyɛ Chairman Wontumi ɛma ɔde nneɛma bi kura to no so sɛ Chairman Wontumi ballot papers bi ɛne nneɛma no ebi nim sɛ ɔbɛka yɛ a eti no Joseph Yamin. Yes, ɛma still now no Yami yɛ sɛ nka ɔba bɛyɛ regional chairman because of Chairman Wontumi, but still no wɔntumi ama mɛyɛ saa nsɛm sɛ ɔkae. Mekae. Eti no ɔmo yɛ ya sɛ ɔmo bɛdwo no ɛwɔ Ashanti region, but ɛntumi amba mu. Sɛ amma mu ne deɛ ɛne saa deɛ a yɛmfa no mfa mmara kwan mu. Mmara kwan mu nso a yɛmfa no mfa no ɛnoma na ɔmo de bɔ ne charge no, ɛnoma nso ɔmo ni evidence toa so. Nti ɔho ɔmo yɛ ha sɛ yɛ papa Chairman Wontumi yɛbɛbubu ne mfe ama no ayɛ mmerɛ na wambɛ atake yɛ opponent because ɔmo ahu sɛ sɛ yɛgya no ma no ɛba saa wɔn ho ɛnyɛ deɛn ɛntɔ wɔn because he's a very strong man. Nti sɛ yɛwiki no ɛwɔ Accra, yɛwiki no ɛwɔ Kumasi, yɛba ntama ɛyɛ hefa? Ɛnyɛ Ashanti Kumasi. region. That's right. Ɛhefa na yɛsɛ yɛto aba a yɛaba ɛfi ba paa? Ashanti region. Ashanti region. Yeah. Wɔn na chairman ɛwɔ Ashanti Chairman region. Wontumi. Nti sɛ yɛn bubu papa wei nan a ebesi ne Yɛ- ya survive wɔ Ashanti region. Are you getting the story? Yeah.